Yo, many for our bio, Church of Christ. Ya disuya dada a iguso esiano, ya bekosora esuya. Mention there are 3 dispensations in the Bible. Na yedru Patriarch, your friend Joseph. Joseph obi a Onyankopon se odini trimpo ebe fa de so ama na asem abewon. Na mamni kan eno dwendwe sadwe ho. Wo Bible ni mo no mekenkan esan so ko obi obekenkan. Na ma adwe mu na kakra wo de esiye ewo Joseph abrabo emo ebre a obreye wobra Onyankopon ema no so adaye na daye no ekire se nanim ehweren nanso daye no nimyanom okakire wo no omfa akwan bia so anka ombeyi no afiro bo ama ne daye no embemo na ekoduru abibi ye Joseph a bebo ni din akire we oko how any amane kese bi emo mami musa se ebia ohu bi da obi a okodi bone na bone a okakodi no eye monato ana okakoto na okorepu obi na oberema no abani musa okakoto mona na oba no chese monato no wanya kwan nanso ewe ya no na bema no atade akade ho no oberema no okakoto mona abani musa okakoto mona no monato na amaso oba no tietie mu nanso ewie ya no na oberema no atade akadan mu ama oba no ede atade no eya adanse ese adwumawe anana esimesi anaso oberema yi na oba beyo oba bato mo na atade mpuni na Joseph na semi mekenkan ye na enipa bebre nsoso a omba betie ensam no omugidi se dabresa na tie se ampara oberema no eto mo na ema so twe biara se fata bia no omde ma eye oberema no na mebuso se ohu bi sa pen oberema abarimu so be ya bone okoto obi mo na okoya na waworo no ho so na monato no so a amaso abuafo enya bone amame no encourage na bom asemi esi o Bible ni mo wo Joseph abrabo emo ekwan a mpanimfo eni nipa a etwa saa obanman eho ahia omofa so na omosolve saa problem no na enya kwan so kra na nyina beka ohaw eni amane a Joseph ofa mu eho na yensha sese yebru on ma be gina hono na no esua de papa afa de to Joseph e wosa ekwan eso entwato so a wode eto no so na enam so ogopie e wo prison in order of our Church of Christ na bro ekenkan esuan ese Joseph eso daye no na nanim ehire daye no ekire se ampara oye kuma oni nnuan nyina ewo ede nanso Joseph so nyini a nimia no na busuafo ebekoto no kire se obe obrempon obe okese
na ni nyina mu no Onyankopɔn anana waye ne saa na ɔma ne tirimpo bi ada na ba mu awɔsa abofrakuma yi ɛso na nso ni nuanom ɛtan no ɔmo de no ɛfa ɔhaw ani amane pii emu ɛyɛ sɛ ɔmbɛyi na firi ɔno na ewiase no ni nuanom ɛtɔn no ɛma Ishmaelfoɔ a na ɔmo ɛkɔ ɔmo kurom na Ishmaelfoɔ nso so ɛkɔtɔn no ɛde no ɛma ɛyɛ Potiphar a na wɔ Egypt na ɔyɛ Pharaoh ɔhene no ne official baako ana ne panyin baako a na ɔno so ɛwɔ ahenie no mu ebe na mfasoɔ enti ana yedidwa sɛdeɛ bɛdifoɔ ɛka no Ishmaelfoɔ ɛtɔn no efiri Joseph nuanom nsɛm no ɔgye sika bi na saa sika no bigidi yɛ sɛ ɔmo so ɛtɔn Joseph no ɔmo gye sika ɛboro saa na in fact ebere bi a ɔsɛ egusi ho esi dan na yɛ nyamsomfoɔ yɛyɛ egusofoɔ na ebere bi a ɔhaw ebi etimi ɛto yɛn na yɛkɔ ɔhaw bi mu amane bi mu nanso yɛka sɛ yɛso Onyankopɔn ɔteasefoɔ na sɛdeɛ yɛyihi mu anwom baako ɛka no sɛ sɔhwɛ ɛde haw taa egya adwendwen ɛsɛ adan na ɛsɛ ba no saa ebere nipa bebree atwa yɛn ho ahyia wɔyɛ bɔne nanso ɔhaw ɛnto wɔn na yɛn nyinaa ɛka nyamsom ɛho edikanfoɔ no ɛfa ɔhaw ɛne amane emu ɛde yɛ ɛnsanna hɔ ɛde ma yɛn sɛ Onyankopɔn nokwafoɔ na yɛsom no na yɛdi n'akyi no ɛyɛ nokorɛ sɛ ɔka yɛn ho na ɔboa yɛn nanso ebere bi a yɛbɛkɔ ɔhaw ɛne amane ɛnsɔhwɛ kɛse emu ɛsɛ akɔsɔre tintim egyina ne mu na yɛsom no ɛwɔ mu die emu na ɛnsɔhwɛ biara yɛbɛkɔ biara no ɛmfa no sɛ de ne mu duro esibɛteɛ sɛ Onyankopɔn nokwafoɔ no ɔbɛyɛ afiri mu na Joseph saa ebere a wɔtɔn no na ne nuanom anim sɛ siesie deɛ wɔkyiri kwan ayera yɛnim deɛ bɛto na kyɛ sɛ ɛyɛ ɔhaw ana Joseph ɛbɛfa go no saa na Onyankopɔn edi Joseph akyi Onyankopɔn ɛkɔ sora ɛka no ho ɛwɔ n'aho yehia emu ɛwɔ n'aho kyerɛ emu in the book of the Genesis chapter 39 and verse number 1 tie akenkansɛm no ɔsɛ na wɔde Joseph kɔ Misraim na Pharaoh pieni Potiphar a ɔyɛ ankɔbiafoɔ so pani na ɔyɛ Misraimni tɔɔ no Ishmaelfoɔ a wɔde no ɛkɔɔ hɔ no ensɛm verse number 2 ɔsɛ na Awurade di Joseph akyi na ɔyɛ ɔbarima a ne ho wɔ siadeɛ na ɔtena ne wura Misraim no afie na ne wura hunu sɛ Awurade edi n'akyi na Awurade ɛma deɛ ɔwɔ nyinaa ɛyɛ yie na basa soɔ no Joseph enya n'anim adom na ɔsom no na ɔde no esi ne fie ɛso na ɔde deɛ ɔwɔ nyinaa hyɛ ne nsa amen ɔrɔfa a wotie me Joseph akɔ ahokyere emu wakɔ ahoyehia emu nanso Bible ne sɛ na ahokyere na ahoyehia mu a ɔkɔ mu no ne nyinaa mu no na Onyankopɔn adi n'akyi na Onyankopɔn ɛka no ho na Onyankopɔn ɛboa no ɔrɔfa a wotie me ahoyehia biara a wɔ mu no ɛni kwan sɛ ɔpa aba ɛwɔ gyidie a wonya ɛwɔ Kristo emu na Onyankopɔn edi w'akyi na Onyankopɔn ɛka ho wo nuanom ayiwa ma w'abusuafo ayiwa ma ukunu wo yere ayiwa ma Onyankopɔn a wode ho ɛto no so na wode w'ani ɛto no so ayiwa ma wɔde wakɔ ahokyere emu amanneɛ kɛse emu Bible ne sɛ ba no saa Okristoni Onyamsomni Onyankopɔn ɛda so edi w'akyi ɔka wɔ hɔ na ɔma ne hunu mu no Awurade ɛbɛyi afiri mu Joseph ɛbɛnya adom ɛwɔ ne wura Potiphar anim na Potiphar ehunu sɛ ampara saa bɔfra yi ametɔ no sɛ akoa ɛba ne fie mu no ɛnyɛma ɛkɔ so yie papaapa ɛde ama me
Adia Joseph ni nuanom na busuanfo ehunu no Potiphar sebe nipa hunu nipa owo nchen baabi a onka Joseph abusuanfo ehunu no aba hunu ahye no so se bibi ewo sa abofre yi emu sa abofre oyo nyame nipa efiri se oba bi fie no enyama ekoso yie e di amame sa ni nyina no na onyankopon enhyira onyankopon adom a ode edom eye Joseph entira na manba sa na Potiphar ehye no so na omanu post kese e wo di fie mina no fo awuti eme na twesa no edare di se Joseph eye obi a na ho eye fayie papa na Potiphar enso e wo oyere e wo efie ho no na Potiphar ne yere no odnedi esi no so ese danka Joseph ona no emeda oye bia se Joseph enne beda keke scholarship so na Joseph resiste a wa mpene se one ni wura a wanya adom e woni mo no ene no ebeda Joseph ampene e mo ka se ukunu hwe efiamse abwe wadom na bebre na si den na obese be ye bone etia onyankopon wo bra me no ebeda de mempene wo Genesis chapter 39 hono na no verse number 7 no ti ankansem no na eba sai ensabi akire no ni wura yire atu nani esi Joseph so na okan se woni me emeda asama obarima bi a otie me ohosie ya opa bi ate efu oba enchen ene me beda opa bi ate keke na waye edi ama no Joseph yi onyame ni pei Awurade akwa yi eti bisa nanso wampene yei akire se Christopher ese yenya ahohyeso yenya different self control awo nya bebre ho especially enyama eyabone na betimi dia kom sohwe mu ese yetwe ho efiri ho enam onyankopon a yesuro no entia sura ye di suro nyankopon nyina no se yebedi Awurade emra ene ne hyehye eso na yebetwe ho efiri bone eho na ebe suro bone o se flee fornication sasemi echire mfinhia bebre anapo a onyankopon dom no ebe kan ye ese flee fornication ebra Joseph owono no Joseph free fornication odwane adwamammo nanso na sabre sa ebrenu mu no na Paul ne twa otwa na se nyankopon dom no e mo twa sa asebi na enyambaye nanso Joseph ehunu se enikwan se oye bone etia ni wura wo bro no ni wura eyere ebeda wo verse number 10 o se na oka chire Joseph sa dada nanso Joseph entie se one no ebeda na oko na wako ne ho na sa ebrenu mu no dabi oko edan no emu se okoye n'adwuma na efie hofo no emu biara eni ho no oso na tade emu aka se wone me emeda na oja na tade no wo ne nsam adwane firi ede na ohunu se wejai na tade wo ne nsam adwane afiri ede no ofrefre ne fiefo eka kire wo se monhwe wakofa Hibruni aba erbedi ye ho efew waba me nchen ese one me rebeda na mede ene kese bitie mo na wote se mema mene eso mema mene so bitie mo no oja na tade mo oja na tade minsam na odwane afiri edi hallelujah odopa utieme asembi esi awo Joseph abrabo mamse obi a ya ton no na tese oya akwa na nyankopon adom no na wanya baabi atena aka ogbo ne bra nkra eno hwede asanso ato no oba a tese opeso ane no edda de dende one na edda de dende tese honhum bia banimu ama o se Joseph wane beda ampa aso
oye ya na dakro Joseph ekọ edan mu eye ni wura dan mu se ye ho bo a okosiesie ho no aye na dwuma ni routine work adwuma oye na bibia no dakro ko ho no so kwa koye maame no e wo fi ho no bo eye Potiphar na ye odan ni mu sabre no se obia ni fi ho no na bone eba na adwini mu ema ne dọọso oba on nani esi so na obeso no eda uzu se ede na obeyo o hwe kra o tese o ro no nyina kra de kire no se de be ya ebe lio no ebe attract no na Joseph ebe ya bone obra on ni bra ayere ebe da na Joseph still na no wampere ese on no ebe da ema chese oyese odwane na chese se oso na tadie mu oba no eso Joseph berma no atadie mu se anka o ne beda nanso Joseph ewro na tado yi na tadie e ma ne ka ne nsem oba no hu se nani ewuo no ana otietie mu efre ne fipamfo otietie mu uzu se ase no besi etietie mafa na otietie mu pa ama ne pebre efre chichi be che baaye ede na esi hwe imuni a miwura akofa no waba ede mam se bedi mo fel se one beda na mitietie mu no hu se mitietie mu no ana chese natade ampuni na oberima na ni abre anka okwakoto mu na ono na kodi nkan ewro natade odi nkan eyi chese na boso eyi no ho dabi obi na obesa nanso enipa eba ebetie maame no enkurobo no ebenya jide sampara obeye ampara obeye ebi kura di beka se na no kura mpono mi hu se no obo obi to na no kura mi hu se na asem esia aya se de enipa no esibi eso asem mu efa no asem ya se wa chirichiri ani achichio ewo yemu ewo kura yimu owo man yimu se asem esi asem atu obi na wonjina ho no bi wonya te se eye witness se wodi wani ewu ye na wate afo asomu ana ade ana woka efa ho enti wona maame no etietie mu awoba ye no na maame no etwa to Joseph eso se ono mom ana aba so ne ba abeda no na atade ampuni atade no entete ye na question wana na ko orepu no ho wana ko otu no nyoko mu na maame no kura atade maame no atade bibia entete ye ade no so aberma no antiku wanya anye nanso berma no atade aka maame no ensem ana wada kire adanse ampuni adanse ni ana pa so chese eto enipa bira adwini mu ampa obeye orofa oteme enyamsofo eha edoso pie asemi wudi bi edi obi dende ewo kwanfo eso onyamsumni no a wota no onyamsumni na wudi wani esi no so no okrisoni no ofuso from okrisoni nanso adwene a owo efa sa oni no hono eni Joseph de pepe na de okafa odipa no hono sa pepe ana etie asemi ani akire na Joseph amane hunu de eba bio eno no o se enya ntam emu aten se the Bible eka no nanso edomi eba ye ebetie mami asem no omubu aten sa ampara be ma no beye obi oya akwa osi be enu ano okay kan story ni nyina te se Joseph was not given a hearing. Joseph te se wanya kwankran so o kasa o kireche bibi mu mpo ama wetie ogbadefo ni esi so na wafa krofo bi so wafa the agent for so na o hawo edo okọ ensohwe mo obeda no yi ano nanso at the long run God is in control. Onyakopon Orade, he is in control. All of our outreach of Christ. Wa would the adansi kurumu adansi kurumu. If one buy betie mama no nkuro bono on be di adansi e di bikura kan o me kura say and na no me back kura say and say na me oni mi gina ha mi say e di bia keke ka ho adansi kurumu fo mo asem e bo de po nyame nipa ana wo deal with Onyakopon akoa ana wo nanya enye nipa hu bia keke saa na bom se asem bi si a aya hweye
was said also be a can a found Susia, Union will be. Who's it? Making a friend in Susia, a fast assassin. A course away a Bushiamo. Now, Nura, a buyer, no, Mamma, I can't, as I'm gonna said Joseph, a buyer, a one by one and Barbeda. In the book of Genesis 39, Genesis chapter 39, verse number 19, or say, now, Nura, ete say, ete ne yere ensem a okachire no say, sa adie na wakoa no aye no, ne bu afui. Na Joseph wura no afa no ede no koto efiase dia ohene enaduafo eguo na oda efiase eho amen asemi areho ni wura Joseph wura na se oba no ni wura eba ya ana okachire no ono nso wan frɛ Joseph anse no nchiremu bia sa na wo ye sa na besa wo ye sa wo akwa ana me madomo ana me do wasi fie so de nyo bebre mama opportunities bebre privilege bebre and you besa ye no me yere ebeda ana chese o keka kan ya na chesem se o te pe ana otam no enu ko hye efiase o say do not judge hastily enya ntam emu aten odofa ma enipa no two parties no afanu no opportunity se obia ebekasa na ekoso asami eni achirichiri asami ebeye pa na atabuo edwumakuo wo manmu wo awias bebre efom osa ekwan so aloya fo bebre ensam se de tie obechiachia ensam no obechiachia odum se akwa mi different pa akwa waye bone na so kase ka ensam nyina ekire me mia meboa ni sika ana ope ampa also the oye innocent no onya bone no na wa ya was in the name of emra, in the name of technicalities in the law na wa fa na obi a oye innocent no ampa ne ajaje no na tese ya na koto efiase ya jail 5 years imprisonment, 10 years imprisonment, life imprisonment and now bone enti orofa awtie be ni wura yele no ote ya pe anodno ekoshe efiase orofa awtie be nananom atrankunya ahemfo bebre mo anamo wo tese ekroimo ekroni yabodia yakopon e de ahye mo sa you are custodians mo hwe so e de ba dwumedi bebre no ma eye atambuo adwumedie ekoso mudi asem se na mudi efa edura bibia ntanchia eba enam enhwenimu ewo edipa afa enti wana ekonete sa erikopem eye di obu atenso no enso eka wo bi edura bibia omo efom edura bibia omo yebone de esa ya mbe gina ni mo no na omo prevent adentia oyemabusuani oyemeyere monkochi we bra onhwe me ankochi no emma oyemabusuani na o defend edura no na akotena ayefie na akotena court nanso no anim je waye orofa otiemen na in the book of Ecclesiastes chapter 12 verse number 40 I say ene nyina ana onyankopon edebeko atamuomo de ehinte nyina onyankopon beko atamuomo papa oboni o ewrade edebeko atamuomo de oyerkokuomu na tese o fa kwan bia so ese de oye innocent no onya bone no onbo mekina so serebia oyere benya hoto serebia obusuoni benya hoto nanso na ono ana waye bone no ewrade say he is the righteous judge. The na wo ya nipa nyina ehu ye no na mpo ehu na obehu aten obenya ho asotwe amanne e wasasi so ansana uwu echi susu krampo no wasaso enyabe enipa ebre ana wo prison chese de edo onkoto hono mo no eye adansi kurumu ana obedi ye onye bone onye hwe nanso nansam no yankomuye enunti oda prison ana wo bre Joseph onya bone ya ne koto prison na fare ba nyina no ni nua no ana sese ewie se ena me ka tro se ohawa beto Kristo ni no ohawa beto onyamsum ni no onyankopon wahu
amane a wode to ne so se bia mo ba kire no ne destiny ne hyɛbrɛ a ɔmpɛsɛ ɛba mu no ɛne ɛkwan bi a ɔbɛfa so a ɔmpɛsɛ saa hyɛbrɛ no ɛba mu na ɔbrɛ no saa ɛkwan na so na Onyankopɔn ɛfa so ɛgye saa oni no na ɛwieyɛ no wo bɛyɛ oniwufoɔ na wonya Awurade asotwe na Awurade nipa na ɔha no no ɔnyɛ bɔne nanso ɔha no no Onyankopɔn ahyɛ no monyam kɛseɛ ɔrɔpa outage of Christ. And Joseph was prison no ɔhɔ so Onyankopɔn sɛ no odi n'akyi Onyankopɔn ɛboa no ɛnyɛma ɛkɔ so yie ɛde ma no Onyadom ɛwɔ prison hɔ no ɛhyira ka Awurade daa. In the book of Genesis chapter 40, okay, Genesis chapter number 39 and verse number 19 I say verse number 21 I say na Awurade edi Joseph echi. Genesis 39 21 I say na Awurade edi Joseph echi na odom no na oma nanim eba nyam ewo efiase hwani eno anim. Hallelujah. Ahono nso na Nyankopɔn eboa no wa wakɔ haw mu a wapa aba tie Joseph ya to no na Nyankopɔn edi n'akyi Awurade ɛdom no ɔboa no ye no go to prison so Nyankopɔn di n'akyi Awurade ɛboa no enti enipa so abam ego enipa bebu abam enipa mo hu say oh problem we dey anu ye edi ba bia there is no solution na wona wunim say owo beboa wo no ekran popopo omo poama no solution to say Israel fo ano mo gina pokoko na ano no na mo hu ekwan bia mbefa so no ombenya akwan wana ma onya ekwan no Onyankopɔn Onyankopɔn na oso ukosola edi n'akyi na utimtim ewo gidie mo osi Joseph in prison so na Onyankopɔn eka no bina na fo a onya awutie. Destiny must be fulfilled. Shebre esese senetie bia no ebemu na eye adwuma so emfa ne obstacles challenges akonsidie ebeba esese sa destiny no eye fulfilled. Joseph story no ene story bia mekenkan pen eye para ene no kopa Nigeria ni bi atre krata bia na enwoma bi eye literature sa Nigeria ni afre no Ola Rotimi na otre title of the book no The Gods Are Not to Be Blamed. The gods are not to be blamed. Na passage no actually say already ayawo no nge na oyodishini ne papa ayo hene na said ade die tie no ne papa ni no na bedi ade na waware maame aye ne maame a owo akunya no so no, which is impossible. Na wawo no ana yese ne shebre ne se obeku ne maame na so obeku ne papa na owa ne maame a oyo ohema no na omu se shebre no enye papa erunti so omu yiri firo no omu ku no enti omu no suma the king's special messenger bonka se bonka enfa no ko evil forest na ongoku no wonne ko ya akran so ho fe ana ohu ni mobo no ja no to hodo asem nyina ni ampara okenkan sa so na ekwan ya sa akra ne shebre efa so eba mu no na in fact eye miraculous ampara eba mu hante bi omofo bi eba hu no efa no kwatete no sa nkran daache ana sa shebre eba mu ampara oku ne papa anoti akunya so eware ne maame wo bra no no ampo onim. It is destiny. Destiny must be fulfilled. Say Joseph, when you consider now, so the destiny no senate biara, it must come to pass in the name of God. We already mo ese ebemo, ampara so ebemo. We fia so mo no, ana wana we inmate no so ede fia so mo mienu aso da ye. San krofo mienu eye krofo a Pharaoh ohene no na woye na somfo baako ehyensa ema no baako nso etopan no ema no na woye abone no do nyina ebeto efiase na tese bone oye ye no enti
mo beda efiase o mi aso daye ana ese pa na daye no ana Joseph oba won chen da kro na ohun so mo ni ma gbusa o ma mo gbusa won e de na si o si aso daye bi o me daye mi so ye eni na bobe aso me apan krabata biensa na abon hire ne kama na mi hu se Pharaoh ekura kruwa na daye mi nti ase ana Joseph kire na ase ese sa daye we die na nsa pepe Pharaoh ohene no ba frɛ na wasan so akotoa oduma so ana do to pa no so ampara ntempa no ana no so ka ne de society ya ne me so ana no so ka ne de na on de ne tira nye pa no na eso no enoma ebe so so ye enti Joseph ekira ase ese wo de enye yo Pharaoh oba be frɛ na obesen obakum na ampara so 3 days pepe ebamu sa na de oye Pharaoh ohene no ensa hyeni no okaje say esiu yi a na wakai me in the book of Genesis chapter 40 and verse number 14 or say na so say eya kai me na say esiu yi a yemi adoye na bo mi din e kire Pharaoh hallelujah asama Joseph e ka kire Pharaoh ne nsa hyeni no no na para babu na 2 years 2 years Abrantie ankai Joseph na okoso som Pharaoh ehye ne nsama na 2 years ansa na Pharaoh nso onya daeso bi a chese eye na dwumu na ono so ntiase no friend magicians ne nyansafo so omomra mekire dae na se omanfi anche dae na se ehormo ana ekai eye Pharaoh ne nsa hyeni no na okai Joseph se ena no dae no so ye ewo prison hono no akura we Hebrew ni we ana o kire ma se oka se me na do ye mrefi ana o ka kire ohene Pharaoh se abrante bo won de se ne te bi o be kire ase ampara so omo friend Joseph e baaye amo be kire ase in the book of Genesis chapter 41 and verse number 1 no Pharaoh son dae no ne dae so no na e kire se ekom ebeba 7 years ama aduane nso abu 7 years o kira so pepe sade etie na dae so na so fu bebre ayebu se dae we oso dae na uhu preko a na se kire eni oso dae na so obi de agu so na se kire eni hwe de o kire hono dae so ana ewo hono mo emre bi a atwemu ebra onyankopon efa saa dae so ekasa kire ejanom na se kire ene sa do eni on mo obi ayebu se wo dae so be so no se na ti ase na beye se na ti ase na beye hwe de o kire orofa o tiebe na efan dae dem no di nkan esua ho ade dada se de tie Hebrews chapter 1 verse number 1 and 2 onyankopon wa tete no onam emre hodo so ene esu hodo so ekasa kire ejanom wo adifo ne mo no ena adi akire no akasa akire ye oba waye no adi nyina so odidifo o se ena adi akire no wakasa ede afa ne doba Yesu so ena ya akire ye enye da so bio enye biso adi hurum ebio enye face to face kasa emu ebio orofa o tiebe chene so enti wa so waye book dae hu book dream book enti wo tonton osofo o you are not serious enye sanete onyanko enabre mo kasa kire enam de baso everything concerning Christ and concern our salvation is in the Holy Bible. It's in the Holy Scriptures. Bible no ene wo mo sua nenya sa no prensa mu gidie na ma gidie tintim so ye Awurade apede na hunu Awurade tumi ewo Awurade emu na hunu ete onyankopon asese no sibi eye de niam efa Awurade susuye ne botai a wo ho no se uhuru ni nyina you understand and you appreciate the word of God and you appreciate the Bible. Orofa otiebe enti Pharaoh so so dae no Joseph ebe kira ase aduane babu 7 years ekom so baba 7 years ampara ebemu na wabra Joseph kira dae na se no na o make prescription bi o cancel eye Pharaoh se Pharaoh ontu anamon bi
say be ya ekon bre mu no Misrim for any Israel for abedi on mono and answer wo kon bre mu no wona wo Misrim no wo hunu amane orofa utiebe wo Genesis chapter 41 and verse number 33 or say na afei ma Pharaoh nhwehwe onipa a oye obadwemma a ene onyansafo emfa no insi Misrim asase eso na Pharaoh enye ye na onsisi asase no so ahwefo na onyeje Misrim asase so aduane so entoso enumnum enfie enso a aduane bebre ewo mu no emo nema wonboaboa mfirihia pa erebeba yimu aduane enyina ano na wonfa awio engugu asan so sadie Pharaoh beshe orofa utiebe enti Joseph kan kira ohini Pharaoh se be akombre mu ya ho enchiri yan na yanwu ewakon mu famine ebe hayam yanwu nti aduane bremu aya Pharaoh yi enuanom yi mpanifo bi na fonto Misrim asase so na wonhwe enjeje aduane emfiri akuafo aduane emfiri ene nobai emfiri akuafo hono na wonfa nsie won preserve serebe ya wo ekombrem eba ye benya aduane edie na wo verse 37 say na asem no eso Pharaoh ene ne nkoa anyina ani na Pharaoh ka kire ne nkoa say ye betumi enya onipa bi a otese oyi a onyankopon honhom ewo ne mu se ye ana na Pharaoh ka kire Joseph say enam so onyankopon de ye enyina akire wo yi obi eni ho a oye obadwemma ene onyansafo se wo hallelujah minodofo okenkan nyina Pharaoh wadom eye Joseph what the post we be man say ene wo mom ebe prime minister na yesa aduma yi emaye Joseph ne how na we say enyina hamse na be wieye na chese obi a oda prison chese hwede rade edna duro ampara Pharaoh eba eman be ye prime minister a obeda Misrim ekuro nyina so obi a oye akoa Nina Yankopon efofele ni trimpo bi edi ewo eye Joseph ebo na para Joseph eye adwuma aduane abuye 7 years emo hwe eye ntotoye kama emo Misrimfo esie bi wo bra ekom eba ye no Misrimfo enya aduane ediye ekom no na nya Misrim ko a ewiasafo na nyina the whole world and a sakom no ebaye na ema ebrebi Joseph ne papa eni nuanom so anomo baabi omotin se aduane abu ewo Misrim wo ekombre ni mu no Jacob asuma ne man se monko Misrim na monko pe aduane embra monko to aduane embra na matin se aduane abu ewo hono aduane ewo hono and in the book of Genesis chapter 42 and verse number 1 tie I can say no I say na Jacob who said ebian ewo Misrim no Jacob kire ne man berma no say aden na monhwe moho animu yi minua ekoma yo ekoma ya papa minua mtoro na monhwe moho anim ekoma de omo na osade na monhwe moho animu verse number 2 say na ose monhwe matese aduane ewo Misrim monsane enko tobi wo ho emre yen na yentna ase na yanwu hallelujah enti Joseph asuma ne mano monko Misrim koto aduane emra ni yanwu no ni mu se ne ba kuma Joseph no ani nuam aton no na ombe reporto ema on papa se aboa bi ana ache
won nua no Joseph are hwe na tade ni na tade a opam hye no no hwe aboa ana ne moja aitemu no hwe se nye oba na tade ni ana na papa ndo onim se ne ba na wu ne ba no wawu ni nua so nso mo ton no se de obi o ya akoa de na bra wa ba sa se de wawu na omunim se omukoto aduane ewo omunua Joseph enchen Joseph a okoda prison onintuni no wuli enimia ebo ondom de onyame aka so obeye no o se eye denara obeye de onyame aka so obeye no o se eye denara obeye onipa untimi ensi anokwan so obonefo no Satan ana aba opa Satan ana aba ofa kwan bi so ututu emburo ofa sebia beisam ede kwan bone suban bone eso ese de nyakopon aishafa obi ho no obese no a minua o se onipa entimi ensi ano ekwan o se mempene wa obonefo no ha o se mempene kura si wa hyase ede so a wawie no ebe kokroko ewo mu se o brade nanso se de te bia no kwabrabo enye basasa orofa utieme entimo gbo to aduane mra Jacob osman npa obuni musa ko to aduane afiri omunua no ehorobo na so ne to anso a bintimi enka nyina na story no ne tenten ne tietie nyina na se wo Genesis chapter 15 echire kura o Genesis chapter 15 verse number 13 na onyankopon aka kire Abraham ese wasefo ekwakoye ohoho ewo obi man so Efisha 400 years eno ana eba mu ewo Joseph so ena maduane nti eduru se ne papa ena busuafo ni nua mu nyina eboabo wo ho ano ekwa Misraim ena maduane nti wo bra later echire kro amba hu se obunua na moton no ono na oye prime minister of Misraim no ni nua Joseph anye won bone woni won reconcile ye woni won egbomu ema ohun ni nua so ni nua ebio ni nua so enu wo ho se omoye Joseph bone na no papa ebete se ni ne ba no eti aso no nani agye papa bi se na Joseph efri oba na papa no Jacob no odo ne pa eye Rebecca ofri ni mu ana ba ye na we eto no enti o se oti ase no nani agye je se omen na enam so ema wonyina je se Israel busua no kakra omo ekopie o Misraim asase eso sabe no mo endore sa maka chiro se Jacob ewo ebusua ko dumienu sa ebusua no anu nyankon ede won ekekire oban mina no for awutie Church of Christ na mino ebesi na se ya behu se ampara Yewani akano ebetimi abamu na ebebemu nso o se meye wasefo oman asema Ewurade eka kire eja Abraham Joseph ne nana kanso Abraham eno no o se meye wasefo oman sezi na nkon aye Israelfo oman ama omo akopiemu ewo Misraim asase so ama nkobo mo bra enam ekom nti omakopia bia honomo eye na omabo ho sese ewo honomo na medo esi ahanse na nyakopo eye adoma sa nkoboyi medo beto anso ewo Exodus chapter 1 verse number 1 ebra Jacob ne mei asese omaya busuan kakra omoya omanyo ana omaya busuan kakra na omakopia mu ewo Misraim said omusibi ewo ye na omudore ye na ombedoso na ampara omo ekoye oman anase omudi nzufo koye aman mienu na omote asase baakoso na Israelfo amprese omo enso ebedi ade na bom omo be prese omunyankopon a omo sum ninti Pharaoh enja won kwan na wonko beposo kosun onyame orofa uteme mro beto so e ho no na say
onyankopɔn ayɛ Israelfoɔ ɔman na ɔman no ɛyɛ busua afei akasa ɔmbɛwo na ɔmadɔre ɛwɔ Misraim asase so onyankopɔn ɛwɔ tumi wai onyankopɔn ne tumi ɛburu tumi nyinaa so na tumi a wakɔgye a ɔde ho ato so no ayɛ ne nyankopɔn ɛde ano kae hu sɛ onyankopɔn ɛne control ade nyinaa saa tumi na ɔde edi bɔne ɔde ha manfo ɔde ha nyankopɔn koa entwato soɔ bɔne biara yɛ bɔne biara ɔde ha amanfo no hwɛ nso yɛ be very careful hwɛ nso yɛ ɛne yɛ bɔne ɛne suban bɔne ɔtae ɛne ɔtan a wɔnya ɛwɔ ebinom hɔ wɔ adwuma sɛ mu wɔ abusua mu agyapadeɛ kyɛ mu ɛne yɛ bɔne a wɔde na bi ɛkyerɛ amanfoɔ wɔ namfonom ɛne wɔ abusuafoɔ no hwɛ nso yɛ na awiase a ɔde nipa no akɔto amanehunu ɛne ɔhaw mu be very careful. I say, and you shall know the truth, and the truth shall set you free. Ubehu no krano, na no krano ay madeshe. Adna butiem frame erade na mo nya de mo emesie. De omume na onye mensem no ewo de obunaten, ensem amaka mo no eno ana obumaten na de akire. Se bia unti bia se na phrase number is 0542024205. 0542024205. Mo am follow yen ewo social media no so no. YouTube and TikTok no. I go Church of Christ. Ana ubetimi dia ahwehwe ye kira kwan. Ana brother Foster Akpe for ahwe ye kira kwan. Na ni na preach ni nyina da kɔto no mo. Moma emo empire.